Okay. Into SOMPA for God and country no. And the papa no. Yeah. Me would have been wakase mu no mame. Na edi kamini ka mo akwaba. Yeah, yeah. Asema ehia papa. For God and country. Yes. Last me ba ha. Na me see anwum bi one day at a time. Na culture. When would the payday be? Enya ketua bosumi aso edi tua wo. Enya ketua enwum no tena ho na wutie ya. Enwum bia wo ne ekire. My recordings da. Enwum recordings. Oh, okay. Na oto ana se me borban. Okay. Ma born ma mu ani akire. Enuru akire. Ebusuya asem nti no. Esia ya kwahwifo omra. Ejuma. Nti menya ya yebeyi me afia busuam. Radio kanesa na na omuka no. Yes. Nti no na me digya eho. Oh. Ba nwum no mani gye ho pa. Okay. Nti no na me de koye recordings. It was some men's. My partner, my co-partner. Any John Way. Oh, okay. I will be washing bay. I was my 7. Yeah. Nedia I de frame your Papa Hayes. Papa Hayes. Yes. Rollins time. Yeah. Na me introduce you mobile spinning in October 1979. I was Ghana. Me na mtiwe. Yes. Mobile spinning. Aye shisha speakers. Aye bo enwuma sisi etu atese. Ewo man Ghana mu bi ebinom de ya adore na ebinom de ye yiye. Ene ayi no. Ene Ghana me introduce you in 1979 October. Wow. Na woman bi o mata heko ku numu time no. No ma be yi ensa e de amana Guinness ni bia. E won wholesale or matter heko your friend is step co. Ntumi hu said that's wo ho de a ba ma me ne de megidi so ni wo because na na ni afi. Near friend is step co matter heko. Okay. And no bedru ho no junction no so no bi yi nsa minerals ene ade wo ho sa road no so. E ho na na ni wholesale ni wo. Nti ku no mu no na 6 to 6. Abusuan we ye de prapra kwa mu. Afi na ye be wura ye nkomo no. Na de start. Na ba 7, na ba 8. Nti sa time no curfew taf no live band nyina agui. What Tiptoe Gardens, Silver nyina no nyina down. Intimate wa dako. Na nkrofo ba no ma beto ensa. Bitters yi bi. Intimate wa na msuo. Na nkrofo ba no beto asesi akafi we duru 8 o'clock. Nti by 6 na ma start bonyum na ma bie speakers no. Na manfo eba na bi beto bi no mo sa ene yi na your opposite so no e wo car price no. Na your border guides for wo ho. Nti na ye no mo ye free penny no no ye free pa. Ti na me ye ne sa na nkrofo ba no ba be no nti abo 7:15 na madum nwum no obi anko fie because 8 o'clock ye curfew. Oh, okay. Ti ade sa na ba 9. Ti ba 9 na afi me ya me pon 8 o'clock. Na me boss ade kurunti ane ye shop ne ye friend no some men's ne say na ne din de Samuel Ejei Mensa. Oh, okay. No try no short yes some men's. Na kunta any 2 guys. So what ni din da. Na ye shop kese pa o mokola. 2 guys. Okay. Na kunta no. Enye na asem na wo kan yo. Enya da asem na me kan. Me ka 78 79 asem na me kan kire wo. Wan hunti woman hu me boss na o ka kire ni se eno ma wo honi na soldiers ni be hu a onhu ba bi obetena. Because that time no hodo no ma. Yeah. Ma say ba ye be load ni nyina. Just wo di esi a wo mpese ni ka beto. Wo di esi a wo mpese obeto ama public. Adenti na ese wo di sie. E ya wo dia. Nti obehu me boss no ka kire ni se ni se. Nti obeye dan.
na me boss ba e no se a papa maami we osisi enisi ona msu o enye problem won nipa da seni wo ho na wo adwempa na wo dwene nipa ho na wo dwene wo man ho a wo ti ho a eye o ti se ne Joseph aso da e eye o kire da ya ase nyame yi bibi a kire no o hwe ni se movie no e ba wani so se movie David se no hwe nwan nyo no no kwaji Israel no kre na soja fo nim Colonel no mu nim na major so ni ho no mo ho esunyo no ohwe nwan so ne Yankopɔn ka kye ne se kɔ na kokɔgye Israel ma omu duru ho bi amu no omu hwehwɛ na wo kwanhe wo kitikiti ni aye osi minyame owo mi mu no no kre nti no medi no sunkunim wani no sunkunim odi yes masa o TV asi adwenpa men hwɛ wo ho men nwini ne awu benya dwene wo nua ho na dwene o man no international sport bi ewo ye down ho car price na namiti ewuku da ko down okay nti no eye ne afro ho stream side na me ka kire me boss so onko no nko hu papa no no ko hu no a ye betumi aye bibi wo ho ye nyina ye tie sompa nti ne ne ye na ayi me boss so no wo salon car 120y Daxon okay 120y ni bi no wo bi nti ya no ko wo ma no ho nti ye ko e ne ko hu stream side for ne no mo kasai nti no ye nye sika because ne esi ye no me ka je me boss say ye nye se obra beto nsa to ya gate fee na bra beto nsa ye nye ne sa nti ye fa papers ni a throw amount was would ya mama example ti say 1 cedi ni a throw paper no so 1 cedi na ya throw paper no so ya throw Guinness ana star ana club was here okay nti no 1 cedi na ya je no yen ye de eye 10 pesos sport ne de eye 10 pesos example na me ma wo no na sport ne de eye ensa no eye 80 pesos okay nti wuduru gate na woto a na wodi awuram wodi wuram a na wodi kɔ kanta ni ya tworo wo so no ni yi ni ya ma oh okay nti sa wo pebie wa no ma se o san kɔ gate kɔto san kɔto foforo na wo san de ba ebeje ensa na wodi no ti ye ni sa de kɔ so na nyame adaro ma wo ma ne nsa nyina esan wow nti esan still na edru even enwumira aye kokɔbɔ ewo stream side wo a chese nsan o mo ankasa wo no ye dia ton into first school a o mo invite SOMPA FM me kokoye end of year jams St. John's Grammar St. John's St. John's Grammar wow because na madam fo e ko school ho na ne papa so e kira de okay e wo ho ti madam fo ka cho say end of year jams no be pese na dan fo bi babo mai ni ekoe ni ekokoboy inti anumu anu ni ede na ma na afia start say ekọ social advance unim social advance ministry so okay ni ekọ ni ekọ bobo ho inti na afi na ade no spread ba na group bi ba e from Astro Sound group bi ba e from Mark 2 okay afi na groups no piano epie ba Willie Chi second group odwen ye Willie Chi Connection no no bo mata heko okay school no mo na me call aboni afi na me kokpando afi na me tutu kwan social advance ni mu nyina schools no ne yakọ ho mo ma yemfa nso ho yewura Isaac Manu na enen so ye ne na hie yi de di kan ya oba ye wo hyase efa na bra bomu a de be kire se PNDC apenso nti wonye duru ho no a na bere na so a wodi sumuye hye se da foforo ya basa yi adom obesante ne han ni fefe de ama ya ma bere wayi puma kwa mu no ye beto ankomo no so isan se enkomo no fa wo ho e fa oman no ho na efa nyame nso ho eno na ye bo so a ye bo for God and country so eno na ye papa no nti abusua obi nse wirodo emfa matoa nti M궈BORṟ Manu
ada yeshia ha yi a enkomo no yehya ase a yebosum baabi sai fa chiri kakra bi mame ise yeduru baabi a mo hya ase de band spinning machines nante nti e ho ase mbisa wo ho a ye ba ye be hya ase afiri ho na yato aso na mo fa chiri mame ebia afi no obi aso afidie no enne ne de kan woti adwuma de ato ne din se M궈BORහැ ASEM e wo SOMPA 106.5 FM Accra, Facebook, YouTube, SOMPA FM Live. Ana wotie wo decoder no so wabiem e wo n'adwuma mu esan so for pon sei uduru mmema mponsa kuruma anya asam keto akan star nso duro mankase ene wobiem sei ya e ho na dom no nyina e betena na wo mutie nkomo no na yenhu ye rise kumanu baby afiri na baby a yapema ba bidru sabri. Well, me fi nyinahi Ashanti region ho na me papa free. Na me maame efiri adwuma ko bisiase. Okay. Adwuma ko side ho na me maame efiri. Ba eja wo de wonim da wo de baaye na onim ba bia wo free baaye. But according to me maame no ya wo me wa awaso western region. Okay. Ya wo me wa awaso na ho na no ne e papa wo no mo wo me nti at the age of 4 months no mo ntam tete tim maame de metena ho a mani free kakra no na ye ba Kofodua. Okay. New Kofodua. Ifri wo Kumasi ye wo dua pompo ani nobuam e wo mfimfini ho ti ho na ba ye ti me betena ayi me anti me maame nua ene ne kunu nchen sabre na maame wo sata maame no oye trader. Okay. Okokwan so ekofa no ma e ba beton nti no ode ekokotena ne nchen wo ho ti me anti ne kunu no so no oye Pentecost sofo nti ayese yetiti ye wo Pentecost. Okay. Nti me wo me nkwala abre mu nyina no sori anopa na me kwa so dem se menye because me so anti no me so anu makotena so dem se ma na prapra wa na me no mu nyina prapra ene ade nti na obi na bo senkuo kase pa na yo na yetwe no ti me kokko ye no mo prapra na me bo ne sa na uni mbode da na me ni mbo ba je se me yakwala nti me kotwetwe bi me nuru soro ho. Okay. Ti bia na mafa akonwa na me gina so na me de twetwe bi sa ene ye ti me bo afi na me nsa no wo mu se yetwe ni se no waje mu e ba be woro be ye akuru ene ade nsa no hyehye nsu me depressed atitare nti sometimes ni obo na mo amia me gina so dem na me bo nti ho na ye wo mu sa no wo mu se bia si nyame wo oti ho bibi wo mu. Okay. A obi nim obi su nibi ma se bibi wo no mu. Okay. Wo nim ono ankasa sometimes ya no nim elder bibi wo no mu. Okay. But sometimes ya no ankasa no nim but ni abema wahu se we wo me mu na metumi aye no ene adwen pa. Okay. Adwenpa. Ansa na behu de ewo mu ne ne abetimi aye no. Me masa metiwe. Me mu obi hu akonta. Okay. Na meni su mmiri obi. Nkwala abrem. Mostly sometimes nipa e mistake but there da ho na nyame dia me mfa me nsanka. Me nkwala abrem. Ade enya odia. Yes. Mfa nsanka. Dabi. Me nkwala abrem. Na ni antete no omusuma mi se me nkoto ade mra me ba me duru ona ya chichiri bibi na da ho sa na me fae me hwe na yesika sa times ni edi pounds ntina ya 300 pounds. Wow. Na no ma chichiri e da ho na me fae na me de prayer one me ba fie na me de ma me anti no se we di efiri hi am so me ba na da kwan no so na me fae no I say o hwe na me de man oji ye o kan na 300 pounds sa tam na ya papa ni ho no so kwa afu
ti obaye no de sika no de man se me fa no kwan no so ne e de ba asem ne na akiri kama esa sa time no wo twem se pani o sa akwala o no ohu se enframa ebo sika bi e de ba ofa sika na no de bo ato so no de ato e bia ni wura be ba besen ba o miss ni wura be kai obehwehwe sika na no ohu obeka sa me fa sa kwan we so ni obetwem ho obehu se bo da so enye ne dia na obetwem okay obetwem e ba sa abo no ya ahyenso bi da bi se ne e be ya amframa fa no nko bio nti no de bo ato ano ana no de ato mfimfini nti hada ho nti ne ene de na etwem a obehu no wafa yankwala abrem yento se bi aduane wa abonten se mi twem no obi anu aduane si ho no oton a minyeduru ho anu maka chenze mama komede ho anu atibi no de amami obetena ha dia na wo de beko enu anu no omisa osika obi tumi nu aduane no ebegina fie nanim na nkwala atwam no afra won se momra na momra medidi momakwa sa bere no na aduane na abu na mu ntimi ni nti ana nya aduane na abu kire se tema okay we wotima ma no we matima ma ni nua ya wotima e ma ye ho wan sika ne da ho saa 1 week ti da ku ya ofia na mpanifo miensa ba ho omo bae no omo se SOMPA FM so ya ba bebi sa asem bi wa ha no mbisa no omo se anyanya bia no da ye ba ha na ye kɔ no ye bibia mfira nto ha na me anti bisa won se den ya no omo so ye sika na na de suma yen but ye koduru ba bia ye kɔ no nkan yo na ni osimasi ni botomu bio tiam se no otwe handkerchief na free toy na etwe sika no free toy na me anti bisa ne se eye sika be sa no so 300 pounds no se e wa ha SOMPA FM into one of free of smami e ko free me father stepfather e wa so dem no obae no so mpanifo ya ba ha o mo sisi ni se osuo mode osiana na na de so osi twen na ya ba wura dem no ko fa sika na osi mun kan hwe o mu kan na 300 pounds no mu sorry ya no mu de ko enemre e she obotom kro obi oyi na tofom o ma na ya bre no master enfiri ba bia o enne me kasa asem we bra ya bre wo ma yi mu no master enfiri ba bia efi yankasa yesuban eni ne mpanimfo a aba omudi oman yi so na me ye ho kire ye SOMPA FM na me ye ho kire ye mi hu kwa me nkuruma na misua okay ibe hu buzi a kotoka otu kwa me nkuruma hu no na misua ba minim ne na obi a eye okay kuso de ba free fa eni eyi no nyina no busier time every weekend you bring a chocolate to school you bring a chocolate golden tree you dey bring your bechiche emai obehu na good truck no mo de aba ni eyi boxes ni e de ama ho sa bere na ye school ben no government school na private school bi ani ba bia na ye government schools any asori sorry Roman ne Methodist ne Presby omu schools na ne yeko bre no mu de yi wasa yen classroom ne ya dodo nyina ye 15 and obekọ classroom bi nipa be 25 30 50 how ne ye 15 ya hihye lie by lie obeka sa bre na nipa no so wo man mu maza ne nipa no so eya na ebinom se tete ho na yasi ya ma ko school ni ne yi enye no kure na ma ko bi ono ano so mpese obekọ because your class ya hihye ABC A4 no na se bi o
ye yi wo anim kakra na before wo ho ne ne keka ka no mo de kire aba besi a champion time masa me try to tie besi a champion time ni ento books exercise books ni ento na munya won aba no na de bre yanto eno kura me kura mbeto ye bebie school a wo be hu se truck kasi aba besi wo na yakoni ekoyi ye books ni nyina na ye de ekogu store room o exercise book ni you use red book and blue book and you reading book na ye kan na ye wo history books bi na ye kan na ade pen ya de tro na san na ye de ko teacher ho teacher me pen na me de atro san no waje esi nanim o big e won anim no wa yin foforo no de amount exercise book which apart from home work exercise book I use no school esan what the kwa was teacher me exercise book esan no age no de ato no yi foforo wo table no so no atwero within any subject no so no de amount near subject here for maths, English, history and geography primary no middle okay primary ni dio mo kire won no man ketenkete ABCD no mo ne akeka ka won no mo kire won primary ba wo dru class 4 a wo de ko no start your work ntino mimi wie elementary school wie ni 73 e wo pehe Accra New Town Car Price Road so Roman school mo ho no e ho na me wie school 73 near the books ni bibia near the brain na ni esua e wo ho say ye no so a wo de wo kan say ye no so ye no so na tax ye tua so na ye ahe say no so no so na no so no so ye no so inti tax ye tua so ye ketu abi inti ankasa bi inti e den na government ni that time no otumi supply ye books na ne de wontumi as that time no kro mo ye aban adwuma no so ekuafo na do so koko sika wahu yes ene norma enketua ekeka ho na normo de eye saade no ede mayen okay normo de eye saade no ede mayen na champion na na wo so sabre koko sika nkwa na ye de yesa adwuma no ende yesa adwuma no na gold nka ho gold masa gold ni ahe ye na no kura na omunya gold a na omakotutu baabi na omo de agukuku omo na omo de ahye ho na omo de ahye ho satam no tax ahe na aban ni nya international sponsorship ni free hen sponsorship ye government no na memfa ne se ohun se satam so na abrofo na hwe ye so okay nti sponsorship ni bi fi abrochire eba send your president Kofu Okra bae free maternity care nye sponsorship and omo de maye yes meanwhile no omo tumi ye no ma ne ye pepepe mmebi so kromu ni nyina eso na ne ye de to sa ne sa de na wahifa ene kasa nsuo ya amode maye so otua tax wo so pure water ne wo rubber so otua tax ane ede na wo beye sesia wo Ghana ha wontua indirect otua tax ni wo bekwa akoto supermarket bia tax da so nti ye no so no na tax ni na free hin na ba a mutumi de hwe na sesia na ya do so obi etua tax no ya gibi fi telecell ho ya gibi fi MTN ho ya gigi free baby a wo bia sa sika no sumpa omo gibi wa sa sika ya pia wi kuro mbesa atete yes wo de to ade nso eno nso wo de to ade so e besi ate sa sika no ne de fa hin yetumi ya de hwe o man ene kwa me nkruma nyansan mu no osisi adan structures edisisi ho me fan sa chi motor overhead ya akura wotra DSTV a structure ba ku bi si ho uncompleted building wo ma ye ne sei bi esi ho kwa
ɔyɛ structures in the gu hɔ sɛ daakye biara no yɛbɛdɔɔso nti yɛdɔɔso ne yɛbiebie nnwuma ɛne ade wahu saa nɔɔma wei nyinaa ba bɛstart no start fii ɛkyampɔn no mu tam a ɛɛba ɛno ɛyɛ a na ɔmo sɛ Rollins ba bɛkunkum nipa afei yɛkɔ hɔ okay PNDC hɔ no ɛyɛ a sɛ ɔmo ba bɛkunkum nipa masa wɔmmɛkunkum nipa kwam sɛ meka kyerɛ soldiers ɛwuyɛ ɛne civilians yɛnyɛ type 19 20 21 ne 18 years of ɔmo wuyɛ a it will shock you deɛ na de ɔmo ɛno de amanfoɔ nka deɛ na de sɛ ewu no ba ɛyɛ amanfoɔ nka wosi deɛ na de sɛ ewu no ba deɛ ma soldiers ne civilian ne wuyɛ no what does it belongs to you no okay don't take it deɛ nyɛ ɔdea nea yɛ ɔman ne dia no don't venture ɔno ne law no ɛnɛ ni ɔpɛ so challenge me bia so ɔmu tie pani bia na ne afi ɔpɛ so challenge me bia my ready anytime bi ɔbɛfrɛ bia mɛba mɛkyerɛkyerɛ no because 79 na me wom na me ne ɔmo call rounds okay anadwo na nsa no me de asi peace go am na yɛ den a military car oh okay wa matu ahu ɛfɛ sɛ tumi fa nsuo mu nyinaa ayɛ saa mɔka no woduru a na ɔmo raise no saa mɔka ketewa bi ti sɛ VW bus eduru a na raise tires ne saa nsuo bi a da bi a bɛfa tete hɔ no nyinaa tete hɔ na masa yɛn na aburo nti yɛntumi nkɔ yɛn anim aborɔfo no ɔmo kɔ ɔmo anim akyɛ ɛnɔkorɛ ɔmo kɔ ɔmo anim akyɛ peace goer wodi afrɛ soja ni bi a wonim no na bisa no obi a wakyɛ nyɛ nnafo yi bi a wakyɛ bi afrɛ na bisa sɛ kaa bɛ na ne yɛfrɛ no peace goer ɛwɔ soro saa ne tie wohu ties na se nyinaa spring ɛhyehyɛ hɔ de raise nyinaa wohu ne nyinaa ɔhu na ɔno abufuo na ɔde ba 79 deɛ nti na ɔde abufuo bae nea na ɛkɔ so no masa kalabule mami ntwaw ntoma ɔba ɛtɔn ntoma wobɛkɔ na praeɛ na egu hɔ na ɔde ntoma no watete bi na ɔde akyekyere nti sɛ wohu praeɛ no wohwɛ a na ntoma no a de bom no de bom no ɛno na wopɛ a na wasɔre na wakɔ wura dɛm ɛde abrɛ nti Rollins baeɛ no ɔsi ɔbaa sɛ obesiesie ɔman no ɛnɛ Ghanafoɔ ntie wamma sɛ obɛkum nipa okay wamma sɛ ɔbɛsɛe Ghana wamma sɛ ɔbɛyɛ hwee SOMPA FM na ɔsi ɔka PNDC ho biara no otumi frɛ me challenge because na me wom nti woyɛ civilian koraa wonya aban adwuma wonya yi na nea nya wo deɛ de soma wo na wo fa ɛno because yɛkɔɛ ne yɛka kyerɛ yɛn sɛ stealing of goods and diversion of goods the resources firing squad ɛne yɛka kyerɛ yɛn if you know you can't better go home yes nti ɛno no yɛ hefoa nyɛ soldiers no okay ayɛ ne ɔmo kɔyɛ adwuma okay no ɔmampanin nankasa so n'asɛm ɔkan no diversion of goods and stealing of goods kwati kwan ana obewie bi ɛyɛ ɔman ne dia okay ɛyɛ ɔman ne dia te sɛ school feeding fo aduane no wa divert no woti hɔ ane ama o letter sɛ national service sika na nkura nketewa ne nsamanfo nyina agye yes okay o resource no ɛyɛ firing squad yɛ ni kɔ yɛdagye yɛ de wo kɔ court nyame na me de wo kɔ court no nyame na me mfa wo kɔ court no ɔmo wɔ hɔ yɛ de letter bɛ soma wo sɛ saa brɛ na democracy nyanya adwuma kabima me nka bi no sɛ na stay near wo military but ɔbaayɛ no especially 79 ne deɛ na yɛ fully military na no mo total overhauling ɛyɛ military ɛno na make sure so ɔde abufuo ɛna baayɛ ɛna ɔde baayɛ because na noma na nema pra atete
Inti obegum saa na wanfo so handing over ni international eyini ade nyina na obe hand over ena lima eba be fire satan vito wusu PFP na me tetare posters SOMPA FM na me tetare posters ene ade because satan no na military eyi no afiri ho but most of me nan fofo no mo ye military for okay because of insana na me surprise ma won into ade be ma liman to ade be ma obe hand over the ma liman say ye hwe ayi ye go back to civilian rule liman de nyame anim ni ono ma ye Ghana Airways no some ma ye ships blaster line no de ma ye but no man na one underground no still ne wo ho yaso nti asem ne wo ho still ne yaso nti asem nti tintin enye na meche baby efiri eba no nti service bi onam rantie ne maba wa na abaso no mo wo positions no ye me ya ne se omo maame ne omo papa no man ka no kore emfa nkire won okay omo ball Rollins din boni simply because of ni ya no omo no ye ni nti no me se ye na me ka mesi so aka ye nyina ye tie sompa me ka mesi so aka first ye be announcement radio station na ba kope GBC no obi ade da ho obi a radio station ho na da bia no pa ne aya announcement wa ya announcement e wo ho we bolding I say report over the nearest police station and I say yes me ankasa media dance we could have consulted no a Ministry of House and Housing okay na ni fie nchen na meti ti announcement ni pa na call the police ni no na nko ka chen say ya announcement say papa on report to our barracks mama ne nko barracks fa no call police headquarters mami adenti okọ barracks a ohoro ye ni adaje ye di bisa questions nti ni police ni na de no call nti tama soldiers ne baaye no omba bedru ana yeso oni ho why yeso report nti okọ ene save papa ne life asodin e kan maza wa hold normal milk emu esichire semina eni ade de egu edem alok ne ton kalabuli papa yi baaye osi Ghana fu ohia sa normal no nti yi na fa pie no monto bi no monto no bi anya bi no munsu wosi menye nti enye nne na timamufo ebe ku ati aban titi nyina no wo mo yo yes okay se me fan se asompa wan frame a se nka me ma okay me kura na menim ba bia only se meti radio no ba bia free ba na me ba bia wo na uni inti se me ba be ye bibi wa asompa ha hwan na ba kire me meti kaso a ye na ye kire hwan na kire me se asompa ye sei e wo domi inti ko ho enyo bi oti domi ha no correct ade inti no oba ya no oba report because ne ho ye den ne ho kire no inti wo shop yesi bie na ton ade me kaita my test force ye ko that was 83 me gina ho saa na ye nyina ye tie sompa oba e pe no se krachi me chia na mso ma meje wo so asempa cha me hwehwe ayi mu leader no na mso ma leader no oni ho okokro mu sesi a no osesa no mesia ana mso obetumi atwen ne kakra de a nka twen no obeba na megya no ho na mkokoro office me wo hwa na kedes ne ba ko bae no so wuma bi gina ha na oso ohwehwe na mso wuma be na oso wuma no gina ho na mso
ɔne me akasa ba me nkɔ no ɔso pɛ so ɔne odi nkɔmmɔ nti bra na msesa na mkɔɛ me kɔkɔduru hɔ na ɔse maame wo so wo hwɛ leader no ɔno ni woman no hwɛ me firi soro kɔsi fam because me am jeans na me hyɛ na yɛ fi na me t-shirt na yɛ fi na me wɔ me jacket na ma gye me kyɛ na me di gyina hɔ na ɔse krache na nya wona me ka sɛ me hwɛ leader na wo si oni hɔ kokrom no na me se mama nka bibi ana ɔso me wɔ no ma bi ne ayi nti no ka me ba be hu na sɛ mo bi wɔ ha wo de bɛboa me a na me se ma ɛde na wɔ ka kyerɛ me ɔse me wɔ no ma bi SOMPA o selim na soldiers no feel the heat SOMPA ɔmo kwa ko bu ani ma nkrɔfo asesa de akɔ saa na ɔmo yɛ no soldiers ne de ɔmo nya te de a ɛne ɔmo bɛkɔ ko bu store n'ani SOMPA FM nti ɔbɛbɛka kyerɛ me na mso ma we de anya problem ɔso nka me pɛ bibi ama ona nka wahwɛ sɛ obetumi aboa me wɔ ho na mse de 3,000 cedis 1983 3,000 Ghana cedis na nka kyerɛ nsɛm a menhia sika no na mmom so waba ha bɛka kyerɛ sɛ wode toto ne ho a wobɛka sɛ sika sɛn no well they mean to me for my journey money says yamu okay but 3,000 cedis that time then find it say net 30 million a brokra wow am ka kyerɛ nsɛm a menye na sɛnea waba bɛbɔ mama ne nko ade me hu kwan am de bɛfa so a benya wusika na mmomma soldiers emma na ɔse anu nti na me ba ha na mesuro na mesiyo wo de ɛkɔ da say bra timi wo ha na obae to obae na me frɛ soldiers that time no na civilians a ye adwuma no we about 500 ne ye military permanent military 100 and ye permanent police 100 because ye adwuma ye de hye ye statitiri pass ye nya ne sɛ ekrom wa ye fi na kom etetre sa o te kom yes etetre kom bae tine nuane ne gu nkurase nuane ne gu nkurase especially area ba ko mo je Ghana pa ye nsawom kota ene ayi no omo na omo je Ghana pa etetre cause ne nuane ne gu ho na kuafo no ayi afuo no nuane ne gu ho esei any pansu nya bi ni sai aye military government intino obi esuro so obeba kurom ene ade nti adwuma ye ka se ye nkonkoye no ne ye kɔ no ye frɛ ye kɔ no ye si no salary no wages eye tu hu ache voluntary so obi ti ase a saa time no no ka ho a obeka se be American di akyerɛ adwuma amo koya kopa aduana magana fo adini esi ntua moka ye aduane a ye de brɛ eye pan no mienu GNTC no mo eye saa pan no ehye rubber mo eye mienu sɛ de bɛka sɛ sabre na ye punishment o anopa ne ye de abrɛ wo Independence Square ho na ne ye office wo Independence Square ho na ne ye eye office no mo to truck kɛse Coke Fanta ne Sprite no mo de aba besi wo ti e ba ye ni nyina obi a pan no ye yi rubber mienu de hyem ne ye de ama Fanta ni eyi Coke ni de ne dodo bi a opa bia obetumi de ano ni aduane a yedi no ya de mai for the whole day ewo ho ye ni canteen ye ni hwe ekire ansa na ye be ma ye canteen yes 100% voluntary nti na me kan say osi wo obetumi aye no yeah because ye man ye siesie ye man wo a wuntumi no away bus nti ne ye no say na ye de sopra anuane no ne ye de ba no say ye de kofa anuane no ye suma that time no telephone mobile phone ni ho na oni obi akasa nti radio ne ye announcement okay ekure bia wo fe say aduane ewo ho akuafo no mo wo aduane wo ho na ese no bisa krom hofo no ade o mu hia na bra ye office na bra bebo ya amane nti ebi no ba o mu si yo ye pese mina
ebinom si ye pa emu ebinom si ye pe we omo kyerɛkyerɛ sata ne wo GNPC na wo Accra sa school in your friends e wo kokomremre SOMPA FM na your opposite Okay. na office no wo nti companies ne de normal ne bego ane ye the trucks akwa nti kuro bia ne ne opɛ e wo so no ne ye de truck na akwa akofa ne ye de aba office ya de ba office a na penina frame atuko e okan wati ne dinda ono okan o se onyo otu onyo oyiyo se utumi ye adwuma ne na ye tie SOMPA ne mom nye kro no Okay. nti ne afre no onyo otu onyo oyiyo Utumi ye adwuma ne dia obetumi edidi. yes na ne o ye adwuma ne se ye so odidi Yeah, no correct. se utua ne ka nti ye kofa ne de ba ho a no ya afre mi tembia no me wo KDS no a list On my list. any police ni military ti e ba sa na me se wo ene wo mo truck ni eno ma ewo mu ni mo ni officer we na mo ne na eko sa time so na wonim ya che cars trucks no ya chi won only fuel ni ya de be ma wo yentua ka ne ka Se ka na ye den a mo chi no. na aduane ne gu enwire mu sai wotin kran ha se kom de wo Abra wo ka de ne nam. abra truck ni si wa won fa anya hwe fuel diesel de be ma ye be bu no ma ni ya lodu no ma ne di wagum straight na moko kuro no so ya nyi sika barter system wodi body eduro ba na ese me ma o semina mienu a na me yi semina mienu ama eba ni eba beton eba communities no wo ba me ni se wo ba because wo kwa ye be ubeduru enne no ye be lodu wo beton no ma na nopa ene awia enwumre no mo lodu nti o mo lodu wie ye na no e se wutu ye wo curfew pass near the atare car Kanenim. food evacuation exercise. Oh, okay. Police nyina yen, soldier nyina yen. Straight into Oba Bedru Independence Square no pa. Nti me am 6 o'clock na me we Independence Square. Nti sabra na food evacuation bus a modi abo animu police nyina obi nyina no na smogre nsa ankoso de. Smogre. Aduane smogre na say de. Ai. Ya bechew. Oh, okay. Na me bi sa o say metia SOMPA ho asem a SOMPA ho asem a yes why na bebo mama wonu ma wodo me ya yes okay into community na wo yes ade no obi eye ne ya na eye na hi no beba your office abebo ya mane to obebo ya mane ya na ye ba ho mo mekwa homa no so na ya frefo no nso abam na ansa na mekọ ho no mi wura hwe ade na ye je na chiri ante ene sede yehu yeman yi ne nkyekireye akura timetena obafu anim no waka de opa akire pani sebi wo ho abete anesefo ne adoctorfo a ehweye no omo omko strike na akra ahwere ansa wo ho akire ni wo se meko strike adan a makatue bi akam na ese ba emai nti mofra no se wo mabra bobe yesen na wo apene ba bi atena na nsu sika no ba nso a emfa ho ne de oditi na fie nyina opese ye kenkan ni nyina de gu ne nsem na ode bo ne bra de ne ye je na kire ya ne opani sankofa ehu hia ne ye mpanimfo ro so na me ka se o mo anka no kura nkire ne mebunu no a aba no ne ye mpanimfo ro so aba ye ni maza meti azembi na misi hodin na misi Ghana pa na ewie sei wosi wo ye CEO we CEO ye de adwuma na hye wonsa se hwe adwuma no so adwuma na wo hwe so no ya ma wo dan a wotim ya ma wo car a wotim untofu we ya ma wo house boy ya ma wo cook ya ma wo bibia wo pay any nam 80,000 a month ede na auditor ede na odi allowance mai worker na allowance mai wo committee an ojal worker na onu no osori fa trotro edi ba adwuma
a obetena adwuma mu ho from 8 a.m. to somewhere 4 or 5 no ono o mark na 3,000 cedis meanwhile no an high ne dan otua ne light bill otua ne water bill na wo bosum no so a ya kan 80,000 100,000 120,000 near the egu account meanwhile wo dada mu free ya ma wo car won to fuel won tua light bill won tua water bill no abetena adwuma mu ho from anopa 8 am wotumi shefi abe 11 12 ansa na wo kwa adwuma wo kwa na nkrata bi o secretary de begu anu asensan wo sensan wi a wo se wo committee anu asen akwaje allowance sadu we na wo ye na se Rollins castle o se masa on pesisie ene ya mo se monti ase 80,000 a month Ghana cedis no a ofa trotro edi free kaswa edi free Madina edi kwa Accra no mudi anya ye kura nka mo ma won ba SIMPSON weka we ukai Rollins sakumono obesisi estate houses edi mampeni oyi as no mo SOMPA adenti no osisi estate houses the champion a friend is SOMPA estate obi winim program the reason why osisi is ad na the mampeni for joka opani bia no kokotina ho anopa sebasia na famu nyina na de mo aba parliament house mo abeya adwuma wi a yanyina ye tie SOMPA mafa mo de ko mo se mo mpeni sa enkomo we enso hanne nso menim se tie bia oni oba pa kusu enhira hia baako ho mene na hia baako okay oni ohene ire nso hia baako da bi enchi minim ne amne ne hia am se ohene ire na ne hia wonderful na ene APAM DADAA no hia ho yes oba pa kusu enhira no be hia na nkomo we no we de je for God and country so ho de obetimi ado atrem pa ente sanso a hot bite so ma ye na wasenne na de memfa ompem ho na menkoma frefo ho mra o de ma min ka se wa kwenchiro o masa Accra ayefi ye time na Accra nyefi ni Accra enyefi nti himfo na abe sa afi no ye Ghana fo ina leaders no penifo na de wo mo cha nka aha mo anim ha obi ntumi nidi enya paper mfanto ho because ye ba ye nim ni po ede no to ho mo ne ye nim wo bi ka obi store anim ye duru ho na nwira da ho a na ne ato apansam nye nne ne se ye so mo nkonko hwe galamse ni ye do ma ye ne nam krum esa abre be ka se na ye military rule enen so na ye civilian military and civilian rule na soldiers nka ho yen boys ne ne nenam krum na every 2 weeks and now ho ani ye say month of cleaning e dey cleaning every Saturday 2 weeks every 2 weeks Saturday biano voluntary clean up na ye kwakwasafo djuma no ofi anim o store anim ene ye yi nti so obi ti ni store anim no obi twam no to ade do to opo say krache brana befa okay because ye kwa ye nim nipa ode to ho wo ede wanim no nye police onye soldier ye civilians no be cross shop no apra goten mu ho nyina ansa no we bie wo shop 0260196064 0260196065 MXVI asem AUGUSTINE asem enkomoyi yene ira Isaac Manu ene ediwe eye kratafa etoso mienu odikan de fan edikan na ba bro no hene yire ma me ebo asian ma di ehia ene ye di ehia na menimusa da ache ni akire ye besan so de kratafa etoso de aba enkomo ne de oni edipi de namoso a ene yenhu ye ho anoi no wo chese kane atu ho ache no ene ayira na de ama na ayira nso ne ye ya brabo ne ye kandifo ene se de ese ye hyehye ye nema ye nhyehyeye sabre
yɛwɔ sima bɛsi du wobɛtumi aba mu sɛ ɛte bia wobɛduru ho 0260 1960 64 and 0260 1960 65 wobɛmu a afrɛ dwumadie no wobɛka ho M궈BORහැ АSEM na yɛka no saa no yɛsɔde ya Professor Kwamla Abochi na wɔde for God and country dwumadie no ɛtoa wo nti abusua ɛnyɛ afidie ne mfiri ha ma ɛnna ha ya me wura manu transition no na yan transition ye anasa sɛ na tie mepa kyɛw mɛba na maba abɛgye saa nkɔmɔ no wudi ne bia wo frefri mo antiama yinti wa wie Pacho sani fi adokru ye wo Ghana ha se ni who is a first no before buy no or the far nipa emo mo prapra ene first no kura ni ania kura na from kura no mo prapra se adwuma ni wo nti se wo ka chi obi so nkonko pra onya nti se kan fa adwuma ye fo no mo pra na sabusu ni ochi omuka enu mo beye yie enu fo baaye no enu mahama baaye ere beguru no enu ye ne enu se sha guru ye no ebi se so wan fedi pa mo ma anya adwuma no a anye obaye kuro anye ni papa bi ama so ho ni ma gye edase ene wo de saa na wonso betimi abam 0260 1960 64 0260 1960 65 MĽBORහැ АСEM dwumadie ene eguso a yede esommo no Ira Isaac Manu ene wode yakoye chipa kyerɛ de atia kam ama ene yehunu de yehunu na mo ntworo no kora ka sɛ yebɛsan akɔfa tete atempɔn no so baabi akwampa no da na sɛ yafa so asɛ tie bia yebenya ahome de ama yakra me wura manu ye free saa military rule no bra na ɛhɔ na ye asɛ kan bi do before complain atu ho akyɛ esu no a yɛde hyɛ mo saa bre no ene transition na ye transition ye anasa de na efiri soro ababete bayira homam ma menhwe de gyina ha yi udin bia wo frefri sompani o hello what do sompa yenti ade still me the free half ni finance mo kanu Yenina ye finance mo kanu no kwasem ni you will see you no can see you for abaya mo kai edai eni bibia muti di free faka free di free na mo was still no muti ma de din wo nchiri ma force ze sika mu ya no mo apese mo fun no mo la ko ku fie ena mo no ma no mo fa se mo nkwan na edi nti wo na ba ga ko ti mu a ama se ti mo din wo pa mo de hayensa na ko ponsa ka ya ni masema no da wase da se ne odie obamu amede obetwa to seka akire me wura manu afrafo no ka bi ebi de akura sisi wofo no hu de ntira aban ye we nyina ma mo na still enchirima no na wo mo nwene wo mo ho ana wo mo nwene wo mo da ache ana ena mubusa se ye transition na yan transition yi ana masa transition no a ye no mintumi nka sɛ yɛnyɛ ne yie ba yɛyɛ ne yie ba asɛm baako a metumi aka pa mesi so a tembia mesi so a mɛka ne sɛ Ghana yɛnuru 100% democracy yes yɛnuru 100% democracy how many percent masa America omu nye 100% democracy Germany nye o Britain omu nye France omu nye 100% democracy yen ti ha na ya adwen ni say omu ye democracy 100% 70 for democracy civilians 30 for military 30 for military 70 for democracy we ye ne ensem fata bi ne ye ya ne hand you over White House military for
yes White House military ɛwɔ hɔ ɔmo guide president ɔmo nyɛ police ɔmo yɛ special military wahu hwɛ Mr. T car rental 79 okay Queen Mother ba ha no car ne di na chi na ya Ford mo nkɔ iCars mu na mo nkɔ hwehwɛ me wɔ car no ma no wɔ ha wɔ bibia ɛwɔ ha na me bus na military wo mo edi na chi na military ɛna na wo mo ayedi na chi Queen Mother oba ha 79 Rolling Style na me wura car rental me di free mu na me wie PNDC 85 I catch and say see aduane a start say eba nti yen ko fie ne ebe frɛ yan mayen new assignment me aye nti ye twa sika bi ato hɔ a ye de bema yen a ye be ye voluntary no na ye so daachi yetumi de aye bibi wa abrabom okay na ye de akai so ɔkyena na nipa ne diska ne beba de I don't know na me nya de nkyerɛ Yenyina ye tie SOMPA. Wow. So ɔkyena na nipa ne diska ne beba I don't know car na me use ni na di Queen Mother akyi ne car no mani opani pacho beje na fa kyerɛ ɛna 57 di kan no na kyerɛ saa bre no na Queen aba ha no mo hwan car ne di n'akyi sɛ nna nso de convoy ɛna ma twerɛ wɔ ha opani bɛhwɛ ɛna ma twerɛ wɔ hɔ wow ɛna wɔ hɔ no me si me tu mmire a no wa kyerɛ sie yeah o tu wɔ so ɛna wɔ hɔ no okay ɛde na ma twerɛ wɔ we ɛyɛ date bɛn 5th November 1999 ɛna Queen Mother ba yes okay o dani book na chi me bus no ma na me use na yɛ Ford bus Ford bus tinted GW yes 5785 Q yes wow na me use sa bus no acho we book is still na so na me ni insurance na me nya roadway certificate because na me ni military ɛna nam senators bawo mpanimfo bi a be fi outside be bia no me ne yɛfrɛ me na me kɔkɔfa wo na me do 190 oh wo bie mu kɔ akyire a yi nyina wo me kɔ Mali ɛne ayi nyina sɛ de akyire tie ni yes enti Ford bus na edi Queen akyi no yes ɛne ne GW yes 5785 Q no ɛna mabɔ date no omo no me keep records ba sa masa ɛna Queen ba ye no nso a military for ba ha ska mo de ma woni wo yes ɛna ma draw military for fi US ɛne hin fa ba me na me no omo nante ye be train Ghana never send ye si gina ship mu tutuo starting point time speedo start eno ye de wo hia speedometer no starting you know eni nyina na mo twro say me u keep records nyina say u keep records nyina destination yes time close yes the speedometer close no na say na da yes me pon ye na me park see ho no ama move bi no no ma twro the records keeping yes wow na ye baby say AI yes I will say ko Google ni akobusa wow me wura ye ko for God for I ready asem na de beja yen say nchirima de ebewe a ebema tete hofo no kura a omuhu so omoje man na si ho amayen no ba bi omokra wo mani beje asa ne me di twa to ne say ade anya wo dia memfa wo nsenka especially ne yo man ne dia na wokɔ obi da mu kura kokɔ wi ade a ye kyew a eso abokro no na nipa 35 million nipa 35 million wo se me nko amafa waso twe wo ha nyame de be ma wo etu ho ache yenye ye ni bere bone no aye de ti o mai mu no emua yen awese da ye ni mu no maza ye nim ni ebewie wo awese da ye nim tensuo beto
Say dear na besi, dear na besi. Ye nim. Me da say. Inti any brebe no. Ya de kwa hi. One day at a time. Mira Isaac Menu ene ene di nkomo yi one day at a time. Abusua aha nene M궈BORහැ ASEM yedi usama Professor Kwamna Abochi ene for God and country entourage no de ebebo aman no ya nyamepe ebrew ya ende apam ne medinjere mo ya SIMPSON oba pa kosu enhira na Augustine wode ekọ Facebook YouTube ene ba bia ya mo MἓBORහැ Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Mປີ້BORහැ Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra